Nipa Odasanii nyo. True Odasanii. Nipa Odasanii nyakra. True Odasanii. Nipa Odasanii nyo. True Odasanii. Nipa Odasanii nyakra. Mejini dio. Sano baya mwane. Menene keswasem. Afide da one thing. Brami brejina ma brego. Brami brejina ma brego. Yepese yekume na yejibe japade yepese yesame. Bonti suni batowa de free vie ni ba. Bonti suni benyawa de free vie ni ba. Krugantanga me webusia. Somi akowai. No ye mi say. Yonko bone say yo braba. Yonko bone say yo brabo. True Odasanii. Nipa Odasanii nyo. True Odasanii. Nipa Odasanii nyakra. Nipa Odasanii nyo. Nipa Odasanii nyakra. Intine metunzo me ho. Abo beka wan everywhere ko nyabwa. Bia mabusi ni no. Edi asem na onka. No cry right me. Ya ubaya. Ya. Eji wa shisho. Yeah. Ochire kuya. Wa asem ho akaku onu. Esene onu. Asem no enkomanu. Yana me kasa asem ya ni enyan. Chapo. Enfanye sidi. Eti ono ejewa. Obetimi afiri machi. Ene ya wakɔhye. Mia. Ena mayi meyire. Edna kire yaw. Se ne maame no no. Eno nso yaw na hu se ne maame ne meyire. Wori no kwadi agora. Me hu ne etire so bia. Obi ne ba na edi agoro. Yeah. Oh, the menu about the amfa. No, the baby amfa. Sisi, they make culture one say for we need to form fear. Na yenshadi. Empenyimfo se wakonya boa so yin from abone a. Ye nye na chi. Na se boa tempanyimfo kura na ka se sebe na odwa wachi. Wona sere woto. Na so asoma me ka na nka nkosi. Akonya boa bi wo ho no mo a. Na se nka nya no kre. Aseche ne se empra gonda bobo akonya ni mu no. Etimi yemre. Na wo twi ade a ena matopan bu ni ntino. Etimi ma akonya ne ekotwen. So ho de ade ntenti se wo ka se makonya boa se mayin from abone a. Ye nye na chinyi a. Enya me na mayin from abone na mu akonya ne ni suban. Asanka bi wo ho no mo a ene no kre se na so nya no kre. Enti mesrew yiwani free sa ne so. Adoma be kan yiwani free sa ne so. Na mo memusa wo. Wo kan fo no to so me san ba me sheda ne woni hu komoda. Na kofa ba so ye me a. Anya bia uchimi ye adwuma yi. Ye keka. Me man tiam su. Me man wurawura ne niamam kokon bibim nyina. Me be mamu. E champo utimi ko ba zen. Baako. E champo. On be du hu ya. Abaya tobrom we da won chen. Anadwo baako. Na ade ache. Edi se wona obetwe kule. Hey, na no so me nkwaja wafom. Na nanu mu nko a enka 20 ni wo mani. Me bo me mu ase a me hwe ase. Atopa na me buye. 20 na ase a hwe ase. E atopa buo. Na wo bobo sande ma wo ni nyina atra. Emfa bi nyon ho. Etimi ma baya a otoso miensen ho nsisi ne ho so. Sa wo kikam. Kikamu no betimi aba se. Obesa wo sori. Na de wo ye no ho ye na hi. Kikamu bi wo ho no mo a enye de e ne wate. Kikamu bi wo ho no mo a eye hi. Hwem na hu. Wanti mi yankokura ne nyansia. Ei. Se ka wo ko nsia, enka wo no ba ntwe kura. De mom de mekan ne se. Panyi si nipa na ho onwi. Ase odi kankan ye no. Asem bia okreti mi PhD. Fo ni to fo. Ni enhwe. No kura ibe hu. Ne mom eni hu komo ntire obia na ani. Kan ho asem da. Na fo ni to fo. Ase ko ba se no kura dia. Enie yene e ban no so ba chia me ya ti fo ni to fo why
na mo ba ne nyame ma ne ho sisi ne ho so abaya to blom na okofa na ba no ma ne ho sisi ne ho so ye be so ya no pedro abre mate na me adoma wotena me twa ne bia bro na me kura abre wada me nche kura ese me konta oba na akoma sika kura yenyi mi o adwuma penti ye ne o ya di o ya dika Amajewa bra baba na mafiu. Hey, papa. Amajewa me ode. Oh. Se wono de jamfra fumba. Ono ana da woro ma bia me ba no abo ampisi kakra. Na nya bie titi me pese nke bi wo ho a. Ajewa wo yonkono no. Ewia so twea, ne yonkono praku. Hwe, me ka kire wo. Unsam hu na wudie no. Wo be jeja wote. Papa. Mama ajewa ya me maami. Nti mfra fomba na me be bone pono busase bia wo aduane wo ho a ne bone ne sei free na kro me ka kire wo hura je wa twam antia no wote na me ka kire wo yonkono no hwa jamani mo hu so ahwe ya be hu me bone pa wo fia me ka kire wo papa ade wo yedi o me ho kura adwiri mi o na me je wa de be si da na me tena fia me kasa me nkasa no oya me maami enti eyedien ya meni ne ebedi ebedi hwani mu akasa ya me say wo jewa enkasa ro wo na twam oya maami na hedai hwe anya mani mro so ate Fast. Who are the money? That's it. That's why.
Minibia. Who is the idea? I don't know my now Kusiba. I don't know that no more to do. Minibia. Mini. We are simply Kutu, Mamma Short to Yakupa. A Yakubone pa. Midisuanim. Casatro by Yauno. And no by Yaun Casa. A quaya. Your person me fast one. A quambone. Grandpacho, assemble Nessie. Casatrea, we are young Coneme Jewa. And no one touch us and no to boom. Why me back? Miss Sano. On to the home free me home. Casatero by out. Yes, sir. Quayam didn't be fast one. Near me yachano on what Benjamin. Mira. Yaw dear. Well, him so bad no hundred. Me a fair mete, me buy a coon in Mediani, a Jawana Manadianity. Intimacy. And fat or time and two and not any balance. Oh, yeah. So we boom compare with Machia. Free Brahma Wawa and net. And the Tower Kenyans as a bar. And so, and yet you man. Mentima Pagu, so me move, Namin Fra, also no man castle. Woman Swamia, would be him at that bank. Messi Casatra Yaw. Yes, I knew Bessiano, and your fair. Mammy who fiat them, and your fair. Mini. Baby, I ban a kick. A whole true. Yeah. Now I know better than Mumbusaza. Oh, Yana. And I be how. Hey. And no, sir, I mean, no, I me do this. You want me train? Why, mammy, the one pa. Bibi, how I catch them you. Oh, yeah. Bibi, how I catch them. Said you me no TD. Yeah, I'm to me, said Bibi, how. Hey. Aura. Me ban one your day. Hey. I just want me ban one your day. A power boy, yaw the bear fiadi or Jiwa Papa. And they watch. Yeah, when you know why you see be a year. What Jimmy and Mahu Parem for a Jewa. Who bear fear how what Jimmy Kuna was so. Say, so better Timmy Kuna in the bantam. I want you now, Jeffrey. We are no one put them. Shut it. But me, hey, you was sing a summer ban who you. Hey, what if we didn't have you? What was you when I walk? I didn't put on a banage. Me no batch him. I saw no summer boy. One on that one. And that's how you mammy. Who you want? Premium. Papa can send in Casabio. Pisano. Okay, Tia, a drobet shua, a drobet shua. 1 minute, me cross have a minute back. I can see a cabash. Name a could be made a show. When I am Sansani. Dear someone. Says I what do you have? Hey, I can see a cow. I say, a woman in a some agent, question yes, Sansani. Hey, what a good warrior, as I did about Bosso. I dare say why I see a show. I dare say why I see a show. And the one cabinet chair, Mukoto, when the milk was. Mammy, a woman answer. Minions are dear way, Palma, in here. Maybe we you, Mammy, one can say what said Sansom, and you know, I don't know also. And then I was so sorry. We have a mammy get twice because I don't want to.
pay for. Mame. Say me should dey be an obe. Say kan say. Enye na mbe. Say wo pay for. Yo, me dear. Hey, o papa. Say wo kwa no. Na say wo do ma. Me mfa mo. Me dey me mfa. Bye. About ma. Yeah. What's the day? Me say me ya de wa bu. What ma? What sorry na pa me didi ye kuku we ni mu ho horoye. Wa ba mi sin kuku ho twitwi. E den na wo se o ye hwefie ha. Wo se nka ofa playa na nka ya prefie ha se ni nyina ya sori ade ye ne so. Uchi afa mi so ko enkokuru makohwa ade me boa. Wo de wo kuku ne pre no me no aduane. What's the day? Me say ye nwumre na me no aduane. E ma so. Patro be fa playa ne pra. Me de me mpra no. What ma? What's the whole thing? Can't be denied. Can't for crying a pra. Miss Auntie so who prana say enwumre me no aduane na aye de. Nti enwumre metimi ahye se won kwa no aduane. E to da nya me nkwana. Hey. Abi asem. Etimuti we. Munim say aha. Obi awla abi. Aha mfi. Mo hwe fi. Aha pasa. Enkuko ne bu amore. What me? Hey, not money or the crop I have, not the more bar, will be also to be heavy. No more heavy higher, never be yada. The more bush me, I must one party, you walk quite a far. You watch it as a quabby. You watch it, the Crovadama, you go. I don't know my answer. I do Crovadama. Yantah se kan bra me enkwai. No. I won't say. I feel I'm okay. I'm coffee. I'm not smart. I say me. Any answer more for my say. Hey, you are not out here. I don't worry. What clipper? You are only my mere jewa action. Kwata. Asema no akama wo se gumi sa no. Hwe wo se begu. Kwata. Anuma, when you dawa de. Many da hopa, many no one come hu. Would you try be na wo kika zenwu no? Anuma. Meti many kutwa wisiwi ene ko hu wom. Say yaw pa na ne mama echi wa no. Odo mu di no. Kwata asema wo kan wugidi se no kwe. Pesi wu. Esema. Na nyenta na ka menim se yaw no ono do di sa. Ono yaw no.
show. Ha! Odido papa. Manto odono ese fi. Kwata asma ka minidi. Ya one na maame an de tifie ho. Asma gusu a wo kan, wo gidi say no kure. Sema de. Sema. Kwata ni no kroma ono asem bia wonim. Me ebe no kure. Asem bia ku wo a ebe kra me. Ebe no kure. Sema. Ya mu na mu so no wate. Mu na so no. No di pa. Yaw. Ne ho nwa. Se wo no maame. Wo maame o papa yire. Twempena. Semu kroma. Anoma. Sema. Asem ya me ka kire mo no. Me ka kire mo so. Man kan kire wano. Wo se ma so wano. Se me kote se obi a ka. Me ka se me ni mo hwe. Kwata. Na se asemi de wato amaye. Ene ya so ato. Anoma. Wato wasa na ma. Kwata adwuma ye nyina ye no kroma no. Yeso ye kotone ya fa ka dia hye o. Kone koton. Asem bia ba me mbo medi. Oh, me mbo din ba me de. No kona me ka no. Nanso me pa wo asem ye yanka. Nanso ye be kire. Wo kire ma kire wan. Se ne asem ne ba. Ya me hwe no. Mana me busaw. Oh, Anoma no me pesa de no me pesa de. Afina no ma me pesa de na o hyiam nam na wiem. Yenko. Wo dia ma me tifo bia no kambo hu. Na kama kan tram so e. Yaw. Men susun sa kra o. So betimi ni ma me ajewa atwempena wo fia ha. Asam be na aka ne za no. Asam a me kan kire se wo ni ma me ajewa atwempena e ho asam na me ka kire wu. Akosua nti wo a wo ye me twetwo mu two. Wo a wo ye me nua. Emoja kura na ewo mu no no abi na ewo me mu. Enti sasema ba aden nti na wontimi nyina machi. Me ye wo nua yi anti wodi nsem huni nti ma men kan kire wa na. Me di nsem huni. Me nya nsem huni na wodi. Akosua enti nsem abontesofo ka. Ensem afiafo ka no wo a wo ye me nua no so wo so wo ka de kro no ana kire. Nti wa ka no kore. Wa wo papa yire. Anti woni na etwempena nti papa kan tam gu so anti. Yaw enyaw. Hwe akosua ma men kan kire wo. Empanifo se woni mutirimu a anamonku. Enukura biye ni wa ewo ensem wo mo keka ni mu. Wanka se wonim se me metifia ha metirimu fitaa. Adwenbone ketu ba ku se kura eni metirimu. Enti wo a wo ye metwotwo mu twa no a asem wo aba no begina machi no. Ene wo te ha ebu me fo. Na nka menya oden. Na na mo sori o ma so so ne papa so se yawde oyo wohu ni ato. Yawoye no. Ene se wo no papa eyire etwempena no. Hwe me de meni asem bi aka. Me jam nsem nyina ama nananom. Na menim se emre pemu no nananom be ma medi nkunim. Why? Me too for no ko. Yaw. Do fu pajiwa. E champo. Aha o me bisaw. E champo. Me akasa no. Wo me say. Wo bisa me say de. E champo, enti wo ware me say o de me betre fia ha. Say wo begu mani wase me boa. Me timi de fata. Me. Wo to me nya sa. Aha o ye e ba ne say. E de ne ba ya. E champo, wo ka kira wo ya se. Me ne wo ba ya e champo. Me to me ne wo ba. Wo ye mo ba, me kunu ye mo ba. Atwempra ma na ye. E de ne bua se. E champo. E ji wa ga me. It's because of hey, I can't want me who you. What's who to me, Casa? Debbie, I saw my siama, maybe say yaw, say no crack, what Casa over some minute, the Benyan Kutamuti. I'm a mema for yaw them, I walk of Fasakaya. I will ya and put me to your fiancé, Mimini yaw, a champana. Are they? I can't want number many masses. Oh, dear. I said, when qua, cow ye mammy room, and just I quite say yaw na me ne din komo asa me dia ya futuo bi na me ka che say yaw ya susu ben wo ma me no wo ben susu ben wo ma e champo asemu ya wo kan ye no anu abo no tofe wo ka che ne se won susu ben me pa cho pa eni dia me de ma wono mane so ana wo kasa na e dia adwene pa na wo de hye ya wo ti wo kasa wo pese me ben no ana wo pa kire sei ana wo bu mi se me ye kohini ana asam de mo kan nyina mati asam nim posa wo hyedem ho jai bibia ma me nua ba doma ene bebo mama ne se ono nso obi ne ka kire no ena nu se oni akro nso ka kire adoma no nso obi ne ka kire no
And as I will be so be a catcher. It has some to be a catcher will be a movie to a jump on Chasso. A day. Not just a woman, me number the same. Me number will be in some minimum batch and plan. Miss what? Miss a tampon. Founders from Sepem. What by a mini aquadamic? And one is so fun. Walk a coway out to aquadate. Just a grammar, I pray me, you grammar to me, and then I do. A dear him was saying yes. Many more was if you hassle. Hey, now a day, a jump for the end of the point. You are. Me then I'm in a young back. I said, Mamma to me a calm. I will ya know so much. I said, I saw and yes, I'm control. I will ya know. What for me am I way asked? What? Odasanii, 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 Ebo Virginia, Naminenoa, Minnekezosm, and the Avachina, one thing, yes, I know the party. Univanyo, once Univa won't Jawas as you that Rame Regina, Sana, you brego.